Abusia etokase ato sachira jamase amanto mpan anda abusia baby amedu aba bedri eye Brekum na wonim de esi wa ha de esi na ne se Brekum mine nada ahwere omoman hene eno ntisam no ekase enne na yede ohene point atompamu a yeye na yi abusia yaba se yede ntoma ebebo Brekum man ntoma ano ne nada yesu ohene kese otese wo hwemachi a ubehunu se papa no woye ohene kese pa na woko ne krechi na nso no se yebehwe na bibia aye kama na yahwefo nso ehunu de ekoso de fa mamre ho bia no yede bebrew aha eye one and aha eye Ghana Movement TV Mr. subscribe to YouTube channel like na fa essential mami yaba de be sibia no yede beba abesomo medin ed oduman kuma bana na Kofi abakosem ebeto me from konkonsa hene na Kofi madabra agye se kwa manhene otoso mienu na na akosi akira se kwa manhene ma otoso mienu enne eye se kwa manhene ono ne wofase ena eye Brekum manhene ono na ne obesie no wansie na obi antimi nsie no odi asasa ansa na ohene bi baka akɔhwɛ Brekum manhene a yɛde na to mpamu no se kwa manhene ne twadwan wotia mogya na odi kan kɔ ansa na Brekum manhene fofo kwa ntima ba akɔhwɛ no odi asasa now akonya weni yetete akonya odi asasa etra yense won se akwa na agina akonya ne ka kire na na se wonjina nanim wonye enti yegu nsa na ekwa na se akonya damu enu nti na akonya ne kwa na agina no ba bia honye no ese wogina ho kuhutani na etra se esumu ho na ade ko obia ni na eye na etra se enne se akwa manhina ade akɔ nani ne do fase akopa no wonka hu biem enu nti na tani na ekɔ no bongu se kukuo bi so de animu kukuo ni kire se sa kukuo no yade o manhene ko duyefo ho na oduye ne sane yade no e kire se akwa manhene ko hwe ne wo fase bra na woda ayare mpa so no wo ko ne kwan ne wa hante na fridge ni ho cap ni ho eno nti na yekukuo e na yekura e recha se du ba bi ne pese du nsu a na ya nom ya tetire kukuo bi ho eno kire se e ya ade a da se akwa manhene akoma so se e na ne wo fa Ghpage se wo de man na wo de cha na bra wo te ase no na oni ho no e na sa ade agro e na wo de kwa akɔcha no ene wow abusia mese tutu obi kire oh my Ghana ebi prem yan konkofa yabakosam no e ja wo de ebeda ase me da ase papa me tata no aha se du so twa na se wutwam a na se o ma mbo afento so wotwo enti abrante no dwane yenka o so wotwo na o mo bonansa aka se ko o dwan be kun kakra nsa so to akọ wow mami awada roma yenya wudi yembusa we akunwa kuta me baba fu o mo de ko wonu se akunwa no ko na nim kakra na edina akuna nim kakra na edina bacho obetimi amma yenkyeremu kakra sa akunwa we no sa na tie tumi bi ehyem
pa wa tumi kese pa so ka ko tumi pa ni we say no so bu kun sa na kwa kra na asancha sa ko to na ba ko transfer then na mamle wow o me edase se ye hwe enimu nso a ebi mu nso kutakukuo ya eso mo ni na wa se kire no ka benya na ka humpa ifo no yeah so ko ba ti okay mama edase mfo na wa ba abedru nti wo hwe ka na aba abedru na bas na to aso no ano ode ba omo edoso omo ye dom ankasa asantema mu de unim se yakan ho ana yakan ho asantefo na aba abedru no yin na ye de ahoden no ba betai ye na wo ye na baby ekro no n'echi na eyiye no etimi ewie emudi abusia kan ya ho ya da so ene mo ewa ha ano ntine sa wo hwe a mikromfo nso na aba abedru no abusia ye se wo kuma apem ebeba eno ntine sa wo hwe mu a kumasefo no aba abedru yesi hukuma apem ebeba na wo hwe ba sesiesi a ema yete asesa ampa hukuma apem no beba ampa odona no odin na mamenchi ebi mu na meni omo endi nkomo na membuso omo de ekọ meni omo ndi nkomo obeni kase ya mo kwa aba yesi hukuma apem beba na ye ina ya ba abedru enim de esi wa ha basa ba eno nso no basa unu se kumasefo ya ba be so hu basa ni do me hu basa ne pa enkandidua sensan odi fie pani anya asobia aswa enchapo sa opuno no hwan oni kotoko hene sa ya ba yediem wow ya ba yediem na ba ya ba no unu se odona no odin eden ne expect every kumasefo o ma bepie mo because minim say stand for ya nke kumasefo ya ka asanteman okay enti na nke kumase de ne say okay okay asanteman na wa enti eden ne expect every asanteman eho enede wada sabi asanteman yenye edom ketwa hukuma apem baba ya de ho sa ya edom kese sa enti ne feel say asante kingdom enti mo hwe de besi wa ha wow afeni ya friend to ma won se mi gro me won se wo friend to ma pa mi friend to ma na se ya boy ho ne ya ba wow sabusi ya boy ho ne ya ba ma me ko ma me fo no ho na me hu se ma me fo ni bi ejina ha ya ma me fo no enne ano ade pa ma me fo na dress kama ma wo fo me mama kwa ba e ba mo twa mo ho ye ya mi ado we dia hu se hukuma apem e ba cho hukuma apem beba na ma wo fo ya ba asante kotoko mami madawruma asanteman aba na ohwa basis amode bae na odona no odin mami ede ne yenhwe mfiri asanteman enim ende de madawruma wow ya do ahoho ye do bibia asanteman de ye kura ye yimu ye record so we set dom din na chi ye reputa dom wo dom ankasa enti na ye be ya amamre ne amamre enti ye na ye de elige ene ahokeka ebeja ye wura amna be ye ni nwe ye kama abusia asanteman beba abusia da so ene mo ha da so ne ma fo edi enko abusia da so ewa ha bridge yabo yakọ ene edema abusiafo a ye nyina ya ba be hiem ewa ha na ma batu me papa bi aname na bi ewa ha na ya se tete obi nso kire sa na obi nso ni ma obi e kire ye hwe ye papa foi o ma fa so ene o ma fa de a o ma ye ya ye nti ase ya se ati nso ebusa enu nti ne aben openini ne bedi nkom ne ebusa no afoso ekura na se kire eja odawruma e mo akwa ba mama bacho odawruma yenenam yaba eyi na yewunu makoso yenti ase ene na mafo ye pe bibi esia nti odawruma nka obetimi akyere ya ase kakra bacho ye ya brafo ye jaswafo ye sansu anano aye hini mananano aye ye mo prosufo se bibi esia okay nese papa jame tu ase na se mo na mo bo aprosifo ni na ko ba ya bo anano ho bana e bo no kuru se ni bibi besini fia ye betuma aboa
abusua na papa kyerɛ sɛ ɔmo yɛ abrafo ɔmo bɔ nanano ho ban ne aprosifo sɛ de bia bibi ebesi ɛwɔ ekuro yi mu ɔmo betimi aboa ɛgya wada ruma mafosue sɛ de wo kyerɛ sɛ mo yɛ abrafo na mo bɔ nana ɛne ne mpanimfo no wada ruma sɛ yɛku hu sɛ ebi mu address sei ɛwɔ beebi a ne nyinaa sɛ kyerɛ baako paa no ajo ebi mu address beebi a abusua no wɔ kuwa na yɛ busua gya so busua na yɛ abrafo ayɛ bɔ na ho ban okay papa we de wada ruma ɛbɛda ase anoɔden ɔpɛni bɛtimi no mɔdi nkɔmɔ kakra yɛmbusa deɛ yɛbɛbɛ ɛyɛ wobɛtimi atrene ase kakra bi kɔ wohwɛ a akokɔ a afei na yɛate ne ti bɛt wɔ keka ne nomu no so mpato asɛm sɛ wada roma sɛdeɛ yɛdi ka akyerɛ bi yɛsrɛ mo bebree ne deɛ kwan so agorɔ wei ɛyɛ agorɔ bi a sɛbi ɛyɛ nananom mpanyinfo a yɛbɛtoɔ mo ɛna ɔmode agorɔ baeɛ saa agorɔ nso yɛ adeɛ bi a te sɛ yɛba a yɛsrɛ wo ne deɛ kwan so bɛntwari wotwari no afe nhyia wo na sɛ woyɛ asoɔden na wotwari mu na ɔmeyɛ ahwe wo a yɛmfa patapa nkyɛ sɛ woma wo ba yɛntwa hwɛ sɛ afe bɛhyia wo a wobɛhu sɛ afe so nhyia wo a ɛto gye wo ankasa yɛde yɛyɛ awie yɛkɔ na sɛ ɛto na sɛ woama meyɛ amoa a yɛkyɛnsiw tumi da wo ase sɛ wobisa kwan so a ɛnsoɛ da
Strong sounds, PVH #1. Strong sound, huh? And what dead?